kesi so now kesi enenum ene adofonom mama kachire FMC ni enenso eyeda erade ede acheyen bebre nagu akwan so ayede bremo yada mo se mo munya da gitie yen na mo subscribe onyankopon hira obi a se de yaka no dwumadie ni dia ne obi nimu a obi kire obi timu kire ntino telephone number yede de yedwuma 01521400811 odi ka wasem no ne wate ne wahu a obi sunim na ye nyina ye fa nchechire ye ho akwan me do obi bia se de chia Ghana man ne chia Ghana man ne chia program ahemfo ade obi ase mo amode hie mama ka chire bi efamu eda fa boko erade adom akwa adofo biso a etie yen bebre so na ye de ba ne arehosam bisutie a adofo ne biso abinu ete emwa a yesremu anuanom na ye nim ne say hebeje nsemu say na so onyame de wotimi ade nyina ye erade amaye te ase se enso hwa ebro ye so no o ma ne ma ye so me won kra kakra bi a erade adom a wode adom me ye se me bo ankwala yi na se wi ase wa hu onyame de bia ni ho a eso ne ye eni tire dwumadie ni die ha ne obi nimu a obi timu kire wodi a hye video na se link bi wo ho kakra bi a wubenya enuanom se ye ntare se ye se bibia wubenya bia no wo frɛ ye telephone number ya ye beba dia wo so udi tumu a enuanom botaye esimani so e wo dwumadie mu ne se sebe ye wo enuanom ayarefo a mema binum etimu fawmo ya abusua ne hu be ma bia safo ya wo wo abusua mu safo ya awo a abusua na ebre samwoi na mafa ede atome ho so se mebua na baabi kakra bi a yekoye adoye no enkra efiri ho ba ena nipa dudu a asen yakoka ho no ka kire ne nkwama hodin entime eti de mesem ane se wo de video na se link bi wo ho kakra bi a wo benya enuanom ebia na wo de wo beka se wo fie yarefo ni ho nanso ye nyina ye nipa ne ye Ghana fo ye rade se wanya ama wo nia no wanya ama no mama ye nyina ye mo boye ho ene me papa bi me wofa papa yi oya me papa oya me wofa na be ma katachie ni sua wate awo telephone so ama ka kire mahu no ewiase areho na enso sebe ememe bi no sitimi eyeso ene dwumadi a ye de ba eye sebe ayarefo a ewa busua mu ne maamefo binom efam ne maamefo binom ehu edi wuo a enkabra nso se nipa be wu na so edi bra busua ya so na tie ni ene che se awreho ye da janina erade yo onyankopon ko ne da nyina wo yo hene yeni obi a ye beka ya samachire no me no me yeni obi a ye ne be dwene da nyina wo nyankopon yo hene wate onyame ni tumi ade nyina ye sede ye maka no anya wo anya me ebia na be ye unu abi enuanom ene adofo no da nyina wo nyankopon ko ne yo hene ene dwumadi awe hu bebre me wra hu bebre nanso wonyame a wo hyameden erade a wodi adom yadom me no nim se wo beka me ho ama de e wo se ye biara no enuanom yetimu aye da nina erade yo ini da enuano da nina erade yo Mirianom enenso dwumadie didia ne obi nim a obitimu ekire enuanom ene adofo nom me wofa bi me papa bi sade e maka no wode asam a awrahu bi abeto dwumadie yi mu a chese asefem
ofa asem nyina ne say ye wo ni nua ba mienu pe oye be ma ba ko onua ba so yo ba ba ko sabe onua ba wo mama ko wotwe ma me yensa wom ya yarefo ma me de bre akukuruhwi ase saa na wo hye ma pa sabe ayarefo ma na chese wiase awerho ma mu ma na so sabe de bia me kan de onya me pe na oye yetimu nwene ma awrade ya mami emei kowo omo hwimu na omo kowo na omo de nkwala no abafie na mami ya gye omo na sabe sama we hwan ne omo da eye mema eye nipakan mami ehwe na nanu ma na hwese oba panyina wo gye sabe ayarefo ma ahwe omo ya mami ya firimu ko ofaso mfie yakwa animu ofa nibi enti de ebeba ne sei afedi ofa emaya omutimu pie kono ofa bebo won pa said ya mekai no samotemi ase ayeka se ya agbo obi pa ya ni chen beto said ya yarefuei enan ede omo ogudan mu na hoye akurase ba bi kakra wobeji adi se anadwo nyina mema binum timu kɔ awo sebe predia sa mema binum timu esum mema binum timu kɔ ene mai kɔda enu nyina mu no ofei asem nyina ne se mema bi de na mkura awo a che se sa nkora nyina so asa be ye adeso ato abusua sabi eni bie so enu anom ne adofo me no mi yedu de anya ye saa anka ye saa ewiase areho ewiase ahomete de ye wo fai ade aba ne se ka kire metibia biase na mem tie bi ebo wasemi ma metie ye fama semi tudwa ema wiase nipa nyina ntie na wiase mema nyina ntie sebe empredua sa se yetimu ne ma yarefo dade a ye hwe ye ma enuanom na nkade adwene pe ene se ohudwa so nya de adwene pe no eno no wodi timu bie na no na aka se wone de wone ni kuna wo manan wone ni kuna wone osi so ni kuna ofa no eno ano ne na wo oni adofo se de da bia meka no ma me de wo pe ne nka wo benya enka nye nie enka obi a papa ye president obi a papa ye ni kuru mehene na so esanse busua bu nkuroti no obi a wo ba bia wo firi enuano ne adofo ebia wosi so wanya kuna ware o ma me bo treda ansa na obewo eniema bebre na ekoso wiase nipa anum kasapra efri nipa bidima numba obetimu hu obi ba opese wo bisa ekira kura na se ekira busua wo firi mu nyina enuano ne adofo de me kan ne se ye nipa ba ko sade emoja wo wu emoja wo bi amu sade wo de pane wo wonsa no ebe yo ya no sa na de wo ni ebe yo ne ya na nka se de yarefo we inum e wo ufie a enka se bebema obe sorry ene se nipa yakoda enuanom yesramu ade sade a ye de atomani mu nei momoa na busua ene adofo nso ehun ha ne yen kakra hwese saa yarefo we gu abusua mu na enani ho abusua ni bi ewiase areho ajenkwa henkase no ono ani ebetima yina ye enuanom ne adofo no onu ababa makache enyamafo same hwane ama bi na wo hwe pa se de nipa binum timu ye amumuya na areho ye yesremu ani se enuanom momo ayen na dwumadi a ye de asiye ni sui no yentimu emo afoforo nso yentimu mu afoforo nso na mema sebe musumutimu ne saa ema ya dwunu mu akaye na sebe bibi ntipo no yentimu nya dipate bia no sade wo senka ye no yesremu muso awrade nyankopon fa ne nsanka mo awrade hu mu mobo na musubu hu ayarefo mobo enuanom na wo hwe mapa sa me ya wo a na dabia no onyame de wono ane yo chesu nyame ampa wo hwe emma ayarefo mai sabe ya wo de wo abusua ma abusua ni bi na ye de ahwesa nkwala yi
Mini ade abesra wa de say ya me adom na onyankopon so enom wo. Wo de ahwe video na say link no wo ho. Kakra bi ansa tietia botoa. Efisa ade no yakoye bia ma sese no mekura no asam na agye ewiase areho nipa wa ahokyere pa wo wiase na sɛdeɛ ewiase tie no agye so onyame ne nim wiase mu nsɛm deɛ meka ne sɛ omaye mu afoforo nso momaye hu mobrofo so mobo Awurade asɛm no ana wanya ama wo ho a wanya ama wo nua no wanya ama wo Awurade na wo hwɛ awerɛhosɛm ya meka ya na kyɛ sɛ ahomete anuanom mo nua ba mama kachire FM suni ana yɛsɛ de maka no dwumadie ni dia ne obi nim a obi timo kyerɛ ɛna wonim sɛ de ayarefo ma binu amane a omu FM sɛbi bɛni anu a bɛbɛka nti no ɛmɛma afa wɔn ɛne wawo ma a saa ma no bɛma na awo so akala ne ni papa akɔtɔ abusua so akɔyɛ me no mienu sɛ yɛbɛtimi aboa ɔdɔfo ɔmayɛ mu asafo wate na de meka nyina ne sɛ wonyame a wotumi ade nyina ayɛ no bibia nso ne yɛ bibia nso Awurade yɛ enti no menim sɛ wɔno a wotumi ade nyina ayɛ no ɔbɛkyerɛ yɛ kwan a yɛbɛfa so wɔdɔfo de hu asɛm a menka biem te sɛ nnɛ me raho edim bɛnie oh papa kusi be kono no edi be nie mo kyerɛ me edi be nie kura mo kyerɛ me eya nwawadi o Yesu di no kwa oh edi be nie mo kyerɛ me edi be nie mo kyerɛ me na nwawadi a Yesu di kwa na ebetimo de adiduma yi ye ni di bia ye de beto so sabrebe nsama ato ni abi no ya nya fa hodie ba bia esremu adofo mo abusua ati se bi wo ha e mankwa ane edi be ne mafa hodie Yesu di na on chaya wate mon chaya kwan e be fa so ahwa ayarefo yi kwan e be fa so ahomobrofo mobo mon chaya di benya mon chaya maba oh binia sabre bia na wadwe ya wontanta e ma wadwe nya wontanta ye bi ni fie ne bi wo fie a enka do bi se de yetie binia no yesi abrabo yi ni na ye osunko a oh sabre bro nye besi sa nkola we nu biscuit amanfo Mary entare amanfo meshe oh sa nkola nya bi hye o ade sabe no ye mu ye boa wate enti sɛ de maka no meslamo mo mu ane yesu eti mo mu asa nkola yi ebedu ba dia de nyina beba TV so ama mo ahu me de na ka bi nim sɛ me ya me de ma ho de ye me kakra na so sɛ de ekɔ no nhia bɛfo mo a de be yi nyina TV so ama mo ahu abira bi bɛso nti edi ben ne sɛ Yesu di ya mo ma Yesu di no fa mo wa ye yo obi ni ma obi timo ekyere esumie ene dwumadie no ahomete areho entimo nua baba maka ekyire na bi ene ye di dwumadie besie Yesu di ko konfo bi ba asasi so de bre ko ne nkyɛn pasisa won hyabre sabre ye nua no bɛkɔ hɔ akɔsesa ye hyabre na agye sabe no mienu ye sisa sa hyabre ya de tu iba ne ye pe Yesu di no ne ye de asesa hyabre oh Yesu kwa ne kasa tu ni nyina betu bakoto ono kwa no mabaye nyina so dwane oh
so yakwa akosia hwan enkura nyanka enkura rehofo yi ombeba be hia me no mienu sa ye beboa wo ti dia ye ka ne se wodofo oti asem ya ma wo ye mu hihyeso kuni se eye wunia bia ebi mpa na wunia be ma bi ubusuani bi ba sankula bi metima benyi abe doctor wo emfa ho ne yarefo a wawo saba no sankula isabe ne mienu bo a obi betima benyini aye papa saya moa so obi ye kromfo obi ya nroba obetima kume no obetima wia me no etikakra bi aye wo no o ma ye fa mo asafo yi ya de enti mo di bia eti je sa dum ya Yesu Kristo bi nkwa ne etima bo edimbe ni nyame agama no ofata ogama okuno nyame agama no fata wate ya di a wura ifamu sabre ramon from ya bi a yefam oni anya de enya mana boso na wo se ya di bi ma kakra bi ansa o ma ye mu amodrofo so o ma ye hu oni bi so mobo ni adofo de na me ni we ka ne say de wo bia link de wo video na say sempo ba bia wo frɛ ye senta de ne ye magia ye be ba baji na ye de akoma safo so odofo si e ba kai ni na o twabi ya ne ka sia tia mo Yami agama o odofo ni we radi ampa o fata wate papa o fata ye ni aseda papa o fata ye ni aseda ye kan se pejiwa ye bejo na se ade anu mu ni aba mama ka chie ni ene dwuma de no ba bia ye ne besia ni yes telephone number na 01521 400 8110 obi ni ma obi kire mama ka chie FM sunu link wase ho wo de mi aso kakra bi amowo no mo fa mo ane fa mo obofo so meda mo se sama ya so na mo tie ye papa kisi beko le etwa bi meda mo se bebre basayati yanka etia obi bia abafo amo keke wa mo mia so na mo subscribe mo koso ana mo mo a na me adwuma na ye na wo ya koso ennim se kakra ane se de maka no ekwa bibia no manie ane mama suma wo kwase foru amanfo so jame ne asukọ no mo mampa bo mu ye de abrochia brabo no enafem ni aba bo makechiri edu ya wo de fra me anie mama kechiri ma joso ni ya de wo ya metini ni me da wase